Awurade bɔfoɔ ba betena dupon a ɛwɔ Ofra ɛyɛ Abi ɛsɛne Yuas deɛ no ase. Na ne ba Gideon repro ayio nsachi amena mu. Sɛ ɔde rehunta Midianfoɔ. Na Awurade bɔfoɔ no yi ne ho kyerɛ no. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Awurade di wachi wodɔ marima. Na Gideon ka kyerɛ no sɛ, wo kyɛw nie, mi wura. Sɛ Awurade di yɛ n'akyiri a, anka adɛn na yei nyinaa ato yɛn yi. Na ɛhe na nanwanwade a yɛn agyanom ka yɛn sɛ, misirim na Awurade yi yɛn no nyinaa wɔ. Na afei Awurade apo yɛn, na ɔde yɛn ahyɛ Midian nsa. Na Awurade dane n'ani kyerɛ no na ɔka sɛ, Fa w'ahoɔden yi ara kɔkɔgye Israel Midian nsɛm. Ɛnyɛ soma na masoma wo yi. Na ɔka kyerɛ no sɛ, wo kyɛw nie, Awurade. Ɛdeɛ na mede bɛgye Israel. Hwɛ, masafo ahodwo Manase mu, na me nso, me ne akuma wɔ m'agya fie. Na Awurade ka kyerɛ no sɛ, Ampa, medi wachi na wakum Midian sɛ wo nipa baako. Na ɔka kyerɛ no sɛ, afei, sɛ manya w'anim animonyam a, ɛne ɛyɛ sɛnkyerɛnneɛ bi kyerɛ me. Sɛ ɛyɛ wo na wo ne me rekasa yi. Afei, mfiri ha kosi sɛ mɛkɔ maba wo nkyɛn, na mede m'ayɛyɛdeɛ mabɛsi w'anim. Na ɔka sɛ, Mɛtwɛn akosi sɛ wobɛsan aba. Na Gideon kɔkɔsiesie abirekyiri ne asikyirisiam efa biako apiti. Ɛnam no ɔde hyɛ birifie mu. Na ɛho nsuo no ohwie gu asenaa mu. Na ɔde firi adi baa ne nkyɛn odupɔn no ase. Na ɔde brɛ no. Na Nyankopɔn bɔfoɔ no ka kyerɛ no sɛ, Fa nam no ne apiti no gu ɔbotan a ɛwɔ ha yi so. Na ɛho nsuo no hwie gu. Na ɔyɛ ɔsa. Ɛna Awurade bɔfoɔ no tenee poma a ekura ne nsɛm no, de ano kaa ɛnam ne apiti no. Na ogya firi ɔboɔ no mu bɛhyee nam ne apiti no. Na Awurade bɔfoɔ no firi n'anim kɔe. Na Gideon hunu sɛ ɛyɛ Awurade bɔfoɔ no. Gideon kaa sɛ, Aw, Awurade Nyankopɔn. Afei na mahunu Awurade bɔfoɔ anim ne anim. Na Awurade ka kyerɛ no sɛ, Asomdwoe nka wo, nsuro, worenwu. Ɛna Gideon sii afɔrebukyia hɔ maa Awurade. Na ɔfrɛɛ no Yahweh Salom, aseɛ ne Awurade ne asomdwoe. Ɛda so wɔ Ofra a ɛyɛ Abi ɛsɛfoɔ deɛ no de besi nnɛ. Na ɛbaa sɛ anadwo no ara Awurade ka kyerɛ no sɛ, Fa w'agya nantwinini a wɔtɔ so mmienu a wadi mfeɛ 7 no. Na kɔburi baa afɔrebukyia a ɛyɛ w'agya deɛ no. Na twitwa ɛho asera nnua no gu. Na si afɔrebukyia ma Awurade wo Nyankopɔn. Bepɔ a ɛyɛ din yi atifi. Sɛdeɛ ɛho nhyehyɛeɛ tie. Na fa nantwinini a wɔtɔ so mmienu no bɔ ɔhye afɔdeɛ asera nnua a wobetwa no nyinam so. Na Gideon faa ne nkoa mu mmarima 10. Na ɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ no no. Na ɛnam sɛ osuro n'agya fie ne kurom hɔfoɔ no sɛ ɔbɛyɔ no awia nti, ɔyɔɔ no anadwo. Na kurom hɔfoɔ no sɔree anɔpa no. Na hwɛ, na waburi Baal asɔrebukyia no. Na watwitwa ɛho asra nnua no. Na wahye nantwinini a ɔtɔ so mmienu no afɔrebukyia a wasie no so. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, Hwan na odi saa asɛm? Na obisa hwehwɛ akyiri kwan. Na wɔse, Yoas ba Gideon na odi saa asɛm yi. Na kurom hɔfoɔ ka kyerɛɛ Yoas sɛ, Yuba no bra na wɔmɛwu. Efisɛ waburi Baal afɔrebukyia na watwitwa ɛho asra nnua no. Ɛna Yoas ka kyerɛɛ nipa a wɔsɔre tia ano no nyinaa sɛ, Mo na mobɛko ama Baal, anaasɛ mobɛgye no. Deɛ ɔbɛko ama no no, ɔnku na nɔpa. So yɛ nyame a, ma no nkoma ne ho, sɛ waburi n'afɔrebukyia. Na wɔfrɛ no Yeruba da no ara sɛ, Baal ne no ni, sɛ waburi n'afɔrebukyia. Na Midian ne Amalek ne apueefoɔ no nyinaa bɛboaa wɔn ano. Na wotwa bɛkyerɛ nsraban Yesreel bɔnhwa mu. Na Awurade honhom sii Gideon so. Na ɔhyɛn totorobɛnto. Na Abi ɛsɛfoɔ hyia bedii n'akyi. Na ɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Manase nyinaa. Na wɔn nso behyia bedii n'akyi. Na ɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Aser ne Sebilon ne Naftali. Na wɔforo ba behyiaa no. Na Gideon ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, Sɛ ɛwom sɛ me so na worebɛfa agye Israel sɛdeɛ wokaeɛ no a, hwɛ,
Mede odwanten nwi merebe hata ayuporebia. Se obosuo to nwi no so, na fom ho nyina wo a, eno na mehunu se, meso na obefa agi Israel, said ye ukan no. Na ade chi anopa osori ye no. Ochinsa enwi no. Na ochin enwi no mu obosuo hye krama. Na Gideon ka kire Onyankopɔn se, Ma obu mfume. Na ma menkasa prakun bio. Ma memfa enwi no menso menhwe prakun bio. Ma enwi no nkonwo na obosuo ntongu fom ho nyina. Na Onyankopɔn yo saa anadwo no. Na enwi no nkonwoe. Na fam ho nyina obosuo togu ho. Atemufo tinson. Ena Yerubaya oni Gideon no ne ɔman a ɔka ne ho nyinaa sɔre anɔpahema. Na wɔkɔkyere nsraban Harod nsuo aniwa ho. Na Midian nsraban no wɔ n'atifi fam. Mori kokoɔ ho bonhwa no mu. Na Awurade ka kyerɛ Gideon sɛ, ɔman a wɔka wɔn ho no dɔɔso sene deɛ medi Midian bɛhyɛ wɔn nsa. Na Israel antwerɛ wɔn ho me so anka sɛ, me ara me nsa na agye me. Enti afei ma ɔmpae na ɔman no asom sɛ, die osuro na nakometuo no nsane n'akyi. Na ɔnane n'ani mfiri Gilead bepɔ ho nkɔ. Ɛna ɔman no mu nipa mpem 22 sane wɔ n'akyiri kɔɔɛ. Na ɛka nipa mpem 10. Na Awurade ka kyerɛ Gideon sɛ, ɔman no da so dɔɔso. Fa wɔn nsane kɔ asuo no ho. Na menyiyi wɔn mu mema wo wɔ hɔ. Na ɛmmra sɛ, deɛ mɛsɛ wo sɛ woyi ne wo nkɔ no, ɔno na wo ne wo nkorɔ. Na obiara a mɛsɛ wo sɛ woyi ne wo nkɔ no, ɔnkɔ. Na ɔde ɔman no sane kɔɔ asuo no ho. Na Awurade ka kyerɛ Gideon sɛ, obiara a wɔde ne tɛkyerɛma bɛtafere nsuo no bi sɛdeɛ ɔkraman tafere no, fa ɔno nko gyina. Na obiara a ɔkoto ne nankroma anim no nso, yɛ no saa ara. Na wɔn a wɔde wɔn nsa totoo wɔn ano tafereɛ no, na ano si nipa 300. Na ɔman no nkayɛ nyinaa kotoo wɔn nankroma anim nom nsuo no bi. Na Awurade ka kyerɛ Gideon sɛ, mmarima 300 a ɔtafereɛ no na mede bɛgye mu. Na mede Midian mahyɛ wo nsa. Na ma wɔn a aka no mu biara nkɔ ne tenabea. Na wɔgyegye ɔman no akwansoduane ne wɔn totorobɛnto kurakura wɔn nsam. Na ogya Israel nyinaa kwan ma wɔkɔɔ wɔn ntomadan mu. Na ɔsɔ mmarima 300 no mu. Na Midian nsraban no wɔ n'ase fam bonhwa no mu. Na anadwo no ara Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, sɔre sane kɔ nsraban no mu. Na mede mahyɛ wo nsa. Na sɛ wo deɛ, wosuro sɛ wobɛsane a, wo ne w'abɔfra Pura nsane nkɔ nsraban no mu. Na kɔtie asɛm a wobɛka. Na ɛno akyiri no, wo nsa bɛyɛ den, na wosane akɔ nsraban no mu. Na ɔne n'abɔfra Pura sane kɔɔ nsraban no mu, twafoɔ no ano no ho a. Na Midian ne Amalek ne apueefoɔ no nyinaa boaboa bonhwa no mu a wɔn dodoɔ te sɛ ntutummɛ. Na wɔn yoma ni ano. Wɔn dodoɔ te sɛ mpoano anwea. Na Gideon duruiɛ no. Na hwɛ, obi reyi daeɛ bi akyerɛ ne yɔnko sɛ, hwɛ, maso daeɛ bi. Na hwɛ, atokɔ tatere bi remuni aba Midian nsraban mu. Na eduru ntomadan no ho. Na ɛpem no hwee hɔ. Na ebutu no kura ma ntomadan no gu hɔ. Na ne yɔnko no buaa no sɛ, Yenye biribiara sɛ Israelni Yoas ba Gideon krante. Ne nsɛm no Nyankopɔn de Midian ne nsraban no nyinaa hyɛ. Na ɛbaa sɛ Gideon tee daeɛ no ne ne nkyerɛaseɛ no, ɔkoto sɔree. Na ɔsane baa Israel nsraban mu. Na ɔkaa sɛ, Monsɔre, ɛfiri sɛ Awurade de Midian nsraban no ahyɛ mo nsa. Na ɔkyɛɛ mmarima 300 no mu akuo 3. Na ɔde ntotorobɛnto hyehyɛɛ wɔn nyinaa nsa, ne nkuruwa hunu, ne tɛnee a ɛhyehyɛ nkuruwa no mu. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhwɛ me, na monyɛ sɛdeɛ meyɔ. Na hwɛ, sɛ meduru nsraban no ano a, sɛdeɛ meyɔ no saa ara na monyɔ. Na sɛ me ne nipa a wɔka me ho nyinaa hyɛne totorobɛnto no a, mo nso monhyɛne totorobɛnto ntwa nsraban no ho nyinaa nhyia. Na monka sɛ, Awurade ne Gideon die nie. Na Gideon ne mmarima 100 a wɔka ne ho no duru nsraban no ano. Dasuo a edi mfimfini no mfitiase a wɔde awɛmfo gyinagyinae ara pɛ. Na wɔhyenhyɛne ntotorobɛnto, na wɔbobɔ nkuruwa a ekurakura wɔn nsam no.
na akuo mmiɛnsa no hyenhyɛne ntotorobɛnto no, na wɔbobɔ nkuruwa no, na wokurakura ntɛnee no wɔn nsa benkum mu, ne ntotorobɛnto no wɔn nsa nifa mu hyenhyɛne, na wɔteɛm sɛ, Awurade ne Gideon krantɛ. na wogyinagyina hɔ, wɔn gyinabea, de twa nsraban no ho hyiae, na nsraban no nyinaa bɔ otwi, na wɔteɛteɛm, na wodwanedwanee, na wɔhyenhyɛne ntotorobɛnto 300 no. Na Awurade maa wɔn nyinaa nkrantɛ kyerɛkyerɛ wɔn yɔnkonom ne nsraban no nyinaa so. Na ɛdɔm no nyinaa dwane kosii Bet-Sita wɔ Sirara kosii Abel-Mehola a ɛwɔ Tabat ho no ano. Na wɔpae kohyiaa Israel mmarima firi Naftali ne Aser ne Manase nyinaa, na wobetii Midian. Na Gideon somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Efraim bepɔ nyinaa so kɔkaa sɛ, Munsane nkɔhyia Midian, na monye wɔn nsɛm nsuo ano akwan koduru Bet-Bara ne Yordan ano. Na Efraim mmarima nyinaa behyiae, na wɔbɛgyee nsuo ano akwan no de kosii Bet-Bara ne Yordan ano. Na wɔkyeree Midian asafohene baanu, Oreb ne Seb, na wokum Oreb buɔ so, na Seb nso wokum no, Seb nsakyiamena ho. Na wotii Midian na wɔde Oreb ne Seb tiri firi Yordan agya brɛɛ Gideon. Atemufoɔ Timotwe. Na Efraim mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛdeɛn nti na wo ne yɛn adi saa asɛm yi? Sɛ wo ne Midian rekɔko no, woamfrɛ yɛn. na wɔne ne hamee denden pa, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛn na afei mayɔ a ɛte sɛ mo deɛ? Efraim mpɛpɛdie nyɛnsene Abiesa bobetie nyinaa. Mo nsɛm na Onyankopɔn de Midian asafohene Oreb ne Seb ahyɛ. Na deɛn na matumi mayɔ sɛ mo? na ɔkaa saa no, wɔn bo gyaa no fuo. Na Gideon duruu Yordan ano no, ɔne mmarima 300 a wɔka ne ho no twae. Wabrɛ, nanso wotii wɔn ara. Na ɔka kyerɛɛ Sukotfoɔ no sɛ, Mesrɛ mo, momma mmarima a wodi m'akyirɛ yi paa no tatere bi ɛfiri sɛ wabrɛ, na me nso mereti Midian ahemfo Seba ne Salmuna. Na Sukot atitiri no kaa sɛ, Seba ne Salmuna wɔ wo nsɛm dada na yɛmfa paano ma wo dɔm yi anaa? Na Gideon kaa sɛ, Yɛn nti sɛ Awurade nya de Seba ne Salmuna hyɛ me nsa a, ɛnea mede ɛserɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ besunsuan mo honam. Na ofiri ɔkɔɔ Penuel na ɔne wɔn kasaa saa ara. Na Penuelfoɔ no buaa no sɛdeɛ Sukotfoɔ no buaa no no. Na ɔka kyerɛɛ Penuelfoɔ no nso sɛ, Sɛ mesane meba dwoodwo a, mɛburi abantenten yi. Nso na Seba ne Salmuna wɔ Kako, na wɔn dɔm ka wɔn ho. Wɔbɛyɛ nnipa 15,000, apueefoɔ dɔm no nyinaa nkae nyinaa. Ɛfiri sɛ nnipa a wɔtwe nkrantɛ 220 na atotɔ. Na Gideon foro faa ntomadan mu tifoɔ kwan so, Noba ne Yogbaha apueɛ, na okukunkum dɔm no, ɛfiri sɛ na ɛdɔm no ani nni wɔn ho so. Na Seba ne Salmuna dwanee, na otii wɔn kɔkyeree Midian ahemfo baanu no, Seba ne Salmuna, na ɔbɔɔ dɔm no nyinaa kui. Ɛna Yoas ba Gideon sane firi akonofa a Heres aforoyɛ baeɛ, na ɔkyeree abranteɛ bi a ofiri Sukotfoɔ no mu, na obisaa no, na ɔtwerɛɛ Sukot atitiri ne emu mpanimfoɔ no din maa no, mmarima 79, na ɔbaa Sukotfoɔ no nkyɛn bɛkaa sɛ, Hwɛ, Seba ne Salmuna a wɔn ti mo so paa me sɛ, Seba ne Salmuna wɔ wo nsɛm dada na yɛma wo mmarima a wabrɛ no paano no nie. Na ɔfaa kuro no mu mpanimfoɔ, na ɔfaa ɛserɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ de kyerɛɛ Sukotfoɔ no nyansa, na oburii Penuel abantenten no, na okunkum kuro no mu mmarima, na ɔka kyerɛɛ Seba ne Salmuna sɛ, Mmarima a mukunkum wɔn Tabor no te sɛn? na wɔse, Wɔne wo pɛ, wɔn nyinaa sesa ahenema. na ɔkaa sɛ, Me nuanom, me na mma ne wɔn. Sɛ Awurade te ase, moma a wɔtena ase a, anka merenkum mo. na ɔka kyerɛɛ n'abakan Yete sɛ, Sɔre kum wɔn. nanso abɔfra no antwe ne nkrantɛ, na osuro, ɛfiri sɛ na ɔda so yɛ abɔfra. Na Seba ne Salmuna kaa sɛ, Wɔara sɔre to yɛn dadeɛ, na sɛdeɛ ɔbarima teɛ na ne mani yɛ teɛ. ɛna Gideon sɔre kunkum Seba ne Salmuna, na ɔfaa asrane nketewa a egu wɔn yoma kɔn mu no,
Na Israel mmarima ka kyerɛɛ Gideon sɛ, Ti yɛn so wo ne wo ba ne wo baba nyinaa, efisɛ wo na wagye yɛn afiri Midian nsam. Na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Me deɛ, merenni mo so, na me ba nso nni mo so. Awurade na onni mo so. Na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mebusa mo hɔ biribi. Mo nyinaa momfa mo asadeɛ mu nkaa mmerɛ me. ɛnam sɛ wɔyɛ Midianfoɔ yɛ Ismaelfoɔ nti, na wɔwowɔ sika nkaa, na wɔkaa sɛ, Yɛfiri yɛn pɛ mu de bɛma. na wɔde ntoma sɛɛ hɔ, na obiara too n'asadeɛ mu nkaa gu so. Na sika nkaa a obisae no ano si sika nnwetɛbena 700. Ɛsoro asenane nketewa ne asomu ahyehyɛdeɛ, ne ntade a ɛbere dum a ɛhyehyɛ Midian ahemfo no. Na ɛsono wɔn yoma kɔn mu ahyehyɛdeɛ no. Na Gideon de yɛn ngusoɔ, na ɔde sii kuro Ofra mu. Ɛhɔ na Israel nyinaa di akyire adwamammɔ mu. Na ɛdanee Gideon ne fie fidie. Na wɔbrɛɛ Midian ase Israelfoɔ anim, na wɔamma wɔn tiri so bio. Na asase ne so dwo Gideon na mu mfirinhyia 40. Na Yoas ba Yerubal sim kɔtenaa ne fie. Na Gideon wɔ mmabarima 70 a wofiri n'asene mu, efiri sɛ na ɔwɔ yerenom pii. Na ne mpena a ɔwɔ Sekem no nso wo ɔbabarima maa no. Na ɔtoo ne din Abimelek. Na Yoas ba Gideon wu akorabɔ pa mu. Na wosie no n'agya Yoas asieɛ a ɛwɔ Ofra a ɛyɛ Abi Esefoɔ deɛ no. Na Gideon wuiɛ no, Israelfoɔ sane kodii Baalim akyi adwamammɔ mu. Na wɔfaa Baal-Berit de yɛɛ wɔn nyame. Na Israelfoɔ no ankae Awurade wɔn Nyankopɔn a oyii wɔn firi wɔn atamfo nyinaa nsɛm hyiaeɛ no. Nso wɔanyɛ Yerubal Gideon fie adɔyɛ amfa ntua yie a ɔyɛɛ Israel no nyinaa so ka.